dom ekopie mu emu asogafo emu policefoɔ fire servicefoɔ afesu akuaku ahodom kopie mu ewo ho ne nyinaa no mo twɛn eye chema Wontumi so obeba ye nyina nim banta ekɔso beye a week nie eye between eye chema Wontumi lawyer Maurice Ampaw na afensu Manhyia so okoka se ono de owo kingdom ewo eye asantemamu na onkofo bebre na entiase obeyi ano se yade a oka political kingdom ena chese owo ewo asantemamu adofo asem no kopie mu ewo mpanifo animu ande omukọ ho no mo na yenkwe tie ne yekoso ewo Manhyia palace wo yekoba ya to aso ede amawo bra no muhia no se wakwa akotwa otumfo empoa kwa akotwa nananom empoa se wo no so woni kingdom nti wono onsuro bia nya ade a wo wie ye kra no se de binum a kirem na se ne de no pore na ka wofam kakra de do san be search ma Wontumi asem no ma no kra eye lawyer Maurice Ampaw ya no so betutu bigu mu sa hemfo no kra ba kokra be pene yere nti otumfo kra ba obeka nti won so ko Ghana constitution so che obi aso nche constitution won so tutu bi agu mu ane ade a nti mpanifo asem no ena Kumasi traditional council atomusa afromusa omumbra na omu emechirim na kwasi abaso dia menko ne ho preko kwasi akwaba mejo so radio na chema Wontumi eyare but primaries no wona na masia na ene okọ ana wasesan na me na se GM fede udi kan editu edwa no na wotwe ele ne pepepe ena yebepie mu ewo Manhyia kotokofie na yemi ni mekweni na aha no mo eye brige nyina ne se bra otunsa ade frasa ntmantemu dwemteni ema npitia onye kuro no owura chema Wontumi se ne ti bonum rane no do anim no Wontumi ama ebesere kwan se oyare ne so na medical report bia enka ho enam so ema eye church for panyini owura lawyer justice ko bia asem ode betu gan na nanu ye se da bi omo akra no se ko ba se santehine tena se na omo Wontumi amesom na omo ho dodo omo a omo de medical report ade ka ho tire sampa omo ho dodo omo nanso oba no na medical report bi anka ho ne senti no na otwemienu no omo agituma enye yie ode se atum se enye na otwe ebubu yensa ene na aba bedru na ebedru ye no ene metumi aka che se na hyiemu no time na just ye du ba ko nanso ball no do na owura chema Wontumi na bedru na meda ya mpanifo akan ho ebedie eye MPP amanyo kuro no dwomtreni panyini owura Stephen Ayesu opare ntim ono obai ebekan ho bi sanso ena onmunyamfo asamwa boaten ya oye soafo a ono ene hwe amamre amane ena esuma hodo ne didi ahodo nso eso oye Minister of Chieftaincy and Religious Affairs ono so ebabi eno akire no empanifo a etitire ne nintire wo MPP amanyo kuro do no a ka ho aba abepiem ha se ya fe no wo hwe bamfo semu a regional commander wa fe policefoɔ ahodoɔ ɛwɔ ha sojafoɔ ɛwɔ ha fire service ɛne yɛ waterfoɔ mu nyinaa bi ɛwɔ ha no mu sɛ ya ɔmo ɛhwɛ sɛ bambɔ bibia ɛbɛkɔ so amanyɔkuo no ɛkyitaafoɔ bi nso ɛwɔ ha afei so wobɛnu mmɛbaa ɛne mmeranteɛ bi a ɔmo nso ahyɛhyɛ ntadeɛ a yɛfrɛ no Concerned Ashanti Youth Association ɔmo nso ɛwɔ ha bi na saa concern na wɔn deɛ maame gyina hɔ no wɔatwe nkɔmmɔ wɔ ha enti GM ebra ombehie no omudi kan apagya omumu se omukotia asem no ewo kokua mu ansa ana afitie mu ansa eno ma ba amana ba beda etwa enti omude de na akokoso hene sorry nemmom no wamfa anto nsantwefo ni se nie omukọ akoye nie nanso nsantwefo de nsantwefo omubetena se na fre na fekuo ahodo no owura ye de kwadu abono akyere mu se wakoka se sebi Yesu se wose woni Manhyia enso ebetwe sane wonso wo wa henie ani ade enno na owura chema Wontumi abekyekire mu ane wo kasa wutumu se wode awrehemu ane akokoduro ekasa na no mu anim ye wo buo ne die mu se ewuranom sade munim moamonana ntwebo osi akono sabi Manhyia na media ne Manhyia
media nananom na me yɛden ɛna maka asɛm bi a ti sɛ na political kingdom asɛm ɛna meka ayɛ sɛ aha deɛ sɛbi amanya kuro deɛ sɛbi kronto aha me na mete adwa mu ka bibia asɛm de tia manhyia na manhyia koraa ho na ɛno ɛna owie sɛ ɛnam so ama wɔpɛ sɛ wɔpae ne ho nti wɔabɔ dua frɛ antoa sɛ waka saa asɛm no a antoa nkunu wɔ sɛ bi aduane ɛdɛ ka mo na mɛtumi aka sɛ medi me ho awu dabi menyɛ saa wɔkyerɛ nsɛm nyinaa wie no agye menka sɛ asɛm no ɛnya ma awie nanso asɛm no atɔ nananom asom papaapa ama kutire no sɛ manhyia sɛ yɛto obi bɛgyina hɔ na wɔkasa awie a deɛ manhyia ɔma ne fɛ kutire ahodoɔ aduɔsonson no nyinaa ɛkasa me ne wokasa mu mmiɛnsa akasa no nyinaa no ɛka sɛ asɛm yi koraa nsɛ sɛ bi anka bɛdu baabi a aba bɛdurui ɛsiane sɛ asɛm na wɔka no sɛbi ɔmfa manhyia asɛm maa mu ɛnyɛ manhyia asɛm na wɔka kingdom aborɔfo ɔndwene koraa sɛ naa ne yɛ a wɔkɔ wɔagye bi wɔkɔ ɛne atwerɛ hɔ no mo Jehovah Witness kingdom ɛne kingdom or refer to Jehovah Witness obi refer to political obi refer to aha enti sɛ ɛno na ɔka sɛbi ɛyɛ asɛm na ɔka yɛ kwasi lawyer Maurice Ampaw nso deɛ no ekosi sɛn ɛno deɛ GM ɛgyan so koraa waba ahemfie obi waba manhyia hɔ bi no kora ni minya ehu no deɛ chance ɛdɔm bua papa nti so hyɛ baabi ɛna menhu no deɛ menka sɛ waba na ɔman na emu efi so no wɔso wɔnsi hɔ wɔso wɔntu ne nansi hɔ rum na bi wɔn nso nkyɛ Ghana constitution ade a ɛyɛ dani a ɔtwe tiri hɔ a ne yɛfɛ ne danta nti ɛbɛdiri hɔ sɛ ɔbɛba sɛ wɔma nti no ɛhwɛ sɛ ne mepɛ sɛ mede twatoɔ koraa megya wo ne sɛ woba manhyia a sɛ de sɛkuo nyinaa kasa wie a santanyini deɛ ɔde na no bɛto soɔ no ɛno ne yɛfa no hard news nti na mempɛ sɛ mɛbobɔ obiara deɛ a waka ebi a ne abɛdi ka bɛka wɔ ani ase sɛ na manhyia ka na no mfiri manhyia enti ewie no bafo su asɛmankɔ ati a ɔtɔ so nsia bantamanyene a wɔtena santanyini anan mu no sɛ ɔno ɔkasa a ɛno ɛne yɛbɛfa agyina so na yɛma NDTV ne Angel FM ɛnso aso ate anwummerɛ yɛn kaseɛ bɔ so Adolfo na we ne ɛkɔ so ɛwɔ ɛyɛ manhyia nti yɛn nyinaa yɛte wɔ yasoma na kyɛ sɛ ɛyɛ chama Wontumi ɔde ɔse ɛyɛ ɔyɔ ɛmɔkopie mu ɛwɔ hɔ nom a kyɛ sɛ pani kɔhwɛ ɛdɔm ani na ɛsa no no ɛnya asɛm ketewa ebi mu nso egyina kyerɛ na ɔmo yɛ dede ɔmo se mo de mmayɛ nte sɛ obi kan kwase asɛm wɔ manhyia hɔ na mo bɛte ne ɔmo de bɛyɛ nkɔfoɔ ɛwɔ hɔ nom Adolfo na no na nkɔfoɔ se na sɛ asɛm yi ba yɛ yi enye chama Wontumi nko na kyerɛ sɛ social media no so ne din da so lawyer Maurice Ampaw ono nso enenam radio station sa asɛm we ba ono nso grant interview sa okeka nsɛm bebre sɛ moato ne mo safrɛ no so ɔmba ono nso den na mo yɛ de afa ho lawyer Maurice Ampaw nkɔfo hia odedenden ɛwɔ manhyia ɔso no nkɔ nnɛ nkɔ kyena esan sɛ even ahemfofo no muguo no kora ebi mu pɛ ne yere dedenden ɛwɔ hɔ no nti ɔnkɔ nnɛ nkɔ kyena ne ɔmo de bɛyɛ no no ɔmo mfa nya no ɛwɔ hɔ no Adolfo bia no no nya bi nhwɛyɛ wo de yɛntwa yɛ ho ne nti nsɛm a lawyer Maurice Ampaw ɔka kyerɛ manhyia ahemfo yɛkɔba yɛ atoa so de ama wo if you say traditionally no me gu fear wo so catch me say lawyer na me ya no a lawyer of 25 years standing high moral character prove integrity me need misconduct I'm competent enough I educated the whole Ghana 2012-13 so nima me yejuma ma otumfo 2012-13 otumfo ma the family free Accra the pahin the family free 101 for the good work I did otumfo gave me an assignment I went and performed and he need catch me say me you got them me walu me ma hoye na wo prejudice say what judge me ye di team atem and I was social media nia na mo wie no say some mo kan nia no I was social media and matamfo otumfo atamfo ewe jama to atamfo all the relationship cat smart we do atem no di matem kwasia ye di team atem poto obi entie masem na Monday because they were Monday now me go dey water home no mo before wie me ko anya jojo me ko jojo me
Ah, nipa no o say me a full lawyer. Na me ba ho abaye de o ba ya full. Enti no they have already produced. You see, Otun phone ni ho. I'm sad. Asante ni will never behave this way. Ah, yes, I'm telling you. Look, Asante. Them Asante ni Otun phone wo mo maka nyina no. No, but what they did, please be honest. Moya hefo. Traditional council mo hia. Mo say nipa mienu edi nsɛmɔne baako yɛ kyama ntumi yɛtɔ so mmienu yɛ Maurice Ampaw asɛm a mo se maka no mo tun sa afrɛ me na mo tie me ana mo tumi sa afrɛ me na mo didi me ta e be didi matam ne be kume wo tun sa afrɛ me no is that see the constitution is bigger than anybody Otunfo is subject to the constitution of the Republic of Ghana. Everybody is the president. Tap send eye kwantia ye fa so send sika free amanoni eba Ghana se wo Europe UK wo Canada oni how bia wo de an se obeko Play Store ana App Store na wa download the tap send app no wo download the pe obebusa se wo promo code and once wa bo Adepa TV e dia shem wo bo shem se pe who Europe €5, who US Canada $10, who UK £5. Tap send who send this Ghana free of charge. A bet me a better mobile money wallet and as a bank account. Tap send rate mu kenkon. Semino baby akwakwo wie no nkofo bisa results say omu menhia no chama Wontumi kopie mu ho no na je say advice bebre na mpanifo de ama chama Wontumi say next time ogina public no okasa wonhu se ne obeka no because asantema mu de ububa omomo tebe ewo ho no mo uba so afa comment fat comment section e fama ye ko TikTok Twitter Instagram Facebook baby ya Adepa TV em say ye friend so ye be friend lawyer Maurice Ampaw so de sonko because asem na ya one case but we kone de nti we so be kone de e wo ho no miss asem no baby aba beduru no no e menhia de Wontumi friend ya agro misra mo ya na mo de video na to so mo onkofo ahu ne e ko so wo menhia ho no mo na ye chia obi biara case na kwa yes it's like there's something running down no abuashe yes no is that yeah what mean trim and trim ano can read that it's like there's something down hey we are so be our master hey chama Wontumi so one master case no lawyer Maurice Ampaw na any master yeah sure so be one master na so only master hey me say na me share the way chama address no why come no ginchia me share wo hambo yi okay eye meni so ye ma hohoahoa na me share how ahemfo no esi handle case na bro two pony around na efe enika when na ye tufu se ebi mu ntiase wo mo mbedi case na mbedi asem no yen kan ye enso oto ayampia ende no kre na nkofo bi mo dada na chama fama mo na chairman die na chairman yes na chairman yes we are few who do set new ways no na can show some at the end of the day who yes no and now boss die na aba who bet na chire di mpaibo ani ahokeka ni ahosepɛ beta chire no moya mo hu se ye kan say na why die na wo ken so we know okay o ma ya mo say antro hwe o ma mo say bluebird and o mo nam no mo kitten no mo display mo disturb grounds chama ko obi achi obi atwa there be ahimfie ono me sha oni nipa na gu oh who si so ya no ahwe nkofo ade bebo ho adwa o ye won nkofo bi o ye mo dan wo ye nkurasefo wo ye mo do mo poda wo ye ne da opa mo onko Europe boy be say Europe opa ma ni nko Europe opa ma ni nko America Brazil wo ye kurasemi oko Dubai ha ba keke pro be dede oko e kan sen Kuwait obeye dede Cote d'Ivoire obeye dede Togo obeye dede South Africa misi obeye dede omo poye we mu Ukraine ni Russia kwasefo omo poye wo
uja no be de san tokwa na wala to wala nsafo level na omo poye wo hu ni so ye ewura ba kwa won poye o ya brante kwa won poye na mi si he na yes si wo hu aba asem na obako gidigidi na me no ba asem si wo handle ne sen o handle the same. Now, as a CEO, I let that give it to them. CEO, give it to them. Give it to. I won't even mind you. I won't talk. There's something you may wait to it. But me the jam I should share you. I know you should share you. That's the workers now one. Ama some person keke gum. I am person keke gum. You don't do that. You're very bad. Or pata for your so dear ba. No, they are not correct. I know who you are. This not your pata or your nyame. It is a summer bar. If you don't have anything to offer me, just shush. Just so we can just gum. Chama call ye the radiasi. Send them one sign. No apa. How are him for the so handy as some good? Yeah. Now depending on your say Bianca, you be cruciform. But God alone should tell you, sir. I will you nipa no go. Omo sebio omo nyamwa eye nipa na asema nipa na eka enti wototo ayampia no kwahin ye ka MPP for no mo se omo chance especially Asante region omo se omo chance pa enti said the workers because I dey we buy also okwa fie no NPP for the chire no mo call yo omo ko tie na me say woni ma ko bi say efua singaton also to no edu be say na voice yes easy yeah it's a voice crazy easy ya kwana ko bisa e kan say TikTok minister yogurt ni say yogurt no oje cause not wait ya woni ma kono ko bisa domi for almost 20 woman no opa onto amara donyom nkoka nyame ani ma 20 ya no sisia asante mamu no se woni ma mo bi nka nkyere ho se buboba enterprise omba 20 ya buboba omoni da hopa ente no send akra ko ne agege wo so no omunnim ni omo plan the workers if you know what is good for you this is the time as some boss no some donna mo come on too cause the one mo kasa na mo to ayampia no asante for no muti o and yampa we ma no market oti wa ka che ne ba oti me radio that is it and they say they hate you they don't hate you but message ni ahantan ya ma bi na wo send no ebotia mo okay onko bisa Kennedy Japan wi Rafa Japan Kennedy den ko si mu say so no Ralph kwa ya ni campaign because any nua no nti o se ni nua na egbe nyuma fa microphone 500 and aya hanta omo no gu ba omo so sebe enti hanta ka se bia na akokko so o Ralph de numu no Kennedy Japan ko ho no omo ko ye campaign se so omo hwese no omo ye campaign no ti o Kennedy boyfriend me ka wasem ha instead so omo hwese no omo ye campaign no and na ma mo show down na me reveal mu yes sure and na ukwa akra na uko yese na sase a wo yese na galamse a wo yese obi be bisa enti aso se MPP no the be a one and you did benefit be ma wan ka da so wo enti o meka sa dia wo de bia so be reveal nkrofo siki de bia so wo boa nkrofa so wo pe na wo boa na anu na mo de tuti a ne nua no so wo enti ni na ka ho and ye beto ati a enti o mo sa ade we e bia nkofo ya da chairman o but the workers ayampia nyama wo be ye ni akaka bensam nyama wo be ye enti no omo so tell so okay and that ni duru wa the workers ne kra come more than your chairman ne ka because wo sha lawyer Maurice Ampaw nsem a o kan even kra himfo ne bi kra pen yere wo evidence ni nyina no nya asem de na me say that ni duru wa ye nkan di we chia say agure de enti no odo okeka ahimfo ni do mabu asem na wie but the message is edani duru wa ya ne yakokwa akoto aba no ende no ye be hwese ye be mo wasa atena so ye be hwese mo party no enunyam be ba ho ana enu na ekoso no
enti so omo bibi ya fa ho this is the time as a chairman back or be adwuma as one ne workers no ekasa se maye bi ye nkasa maye bi amonto aso not see omo ni na won ni kasa aye yi asem ya kewie me pese mete ho mpopoye wo beebi a jo no o jo ton o jo ye denyo enya beebi but we mean so omo ya mesa aba the lawyer dey omo hwie omo be ko so adi omo besa aba ni workers no de ye wa ha meeting Miss Girls and it's in the so am sorry we dey wa poma yaba odini lemu ancient of this ni because asem we buy hu say wa ba ba titi woni ba on e kan say na ni afi for man na bibi to omo kwan mu no me hwe ni di me hwe ni show wa sha say me say Miss Girls ye wura bold and ke say nkan ye hu ye nka oduru ho no na ototo aya mpia ni bi nanso me sure ye so workers for this on can what na ya so wo say na ya so be sure na ya so kan what on kan na ma po na wo studio ho onye wo o de aba ho ono otwa wa bontin okay workers na mo ho na e ba mo fa ma no tutu mo nkan ho what me ndemo omo di omo no tu omo mpoye it say gan twan nkura sese mo ho a just omo mpoye who also my dress shrebe ya I kind of low level but who said na lawyer Maurice Ampaw yare I chairman Wontumi yare I did chairman yare wo ho then our part yare o say me to kwa me yare obi ahwehwe mani so ama me yare inti ya bome inti say me so kwa me yare say me obi ameka sanka me ji face allowance what I say no watwa abeto abontin ne menhia fo hu say Ampaw yare ye fra o na wo so wo yare ene ye so wo yare kra sorry free eye bed na so mebra me to chairman say o yare no wo sorry no wako one for be akase obeka so yare wada ho chama wa ya de what me feel style bia no kwa de wa ya de wo problem a e wo ho na ye wo workers ebi workers ni ebi mu joma po and me sure so onko gina ba bia enka bibi sa next time because Asante region there you say ba bia ade na ekọ no odo no ye free ho because I go cast asem ni wie no ne even adwadifo ma no e kan wo social media so na nya asem ketwa wow me chama me tini kasenti because me wa ye me hu nipa bi papa pen me hu nipa bi ni tise o mu hwebom na ya no kurampo me hu nipa bi kurampo nim no lawyer Maurice Ampaw me enti o ye ne ho sa me nim enti o ye ne ho sa chese wo dwe hu a but o say wutini yesi nkate boni wọ́n sọ tí mi kò tó kòṣìà ní bẹ́ẹ̀ ní baako bí apuro wò baako bí àwọn apuro wò ní ọdún ọ̀hún kàún náà di akẹ́kọ̀ọ́ mu nyinaa náà mu ní ọmọ yẹ kéésẹ́n ti baako bí. a ò dẹ̀mu ẹnu wo di bọ̀ nínú n'ọdún ọ̀hún kàún ní ẹ̀dẹ̀ fọ́rẹ́fọ́rẹ́ ọmọ ọmọ aka adọ̀fọ̀ yẹn sàn so kọ́ṣẹ́ ni ẹ̀kọ́ so ọmọ ẹ̀ṣẹ́ ẹ̀nẹ́ mẹ̀sí ẹ̀nẹ́ pa nípa n'ẹ̀fọ́ akọ́ṣẹ́ hwẹ̀mẹ́tò mẹ́rin ẹ̀bẹ̀ pie mu ẹ̀wọ̀ hɔ nom a ọmọ sí ọmọ díẹ̀ omu chen be me bi obefra bontin obeba no aba be ye ne ho mema sem no ma kire ne se menhia ye wo mema omu so mu abo ankasa egu ho no ye koba ya to aso e de amawo wakwa otempoa kwakotwa nananom empoa sɛ wɔn nso wɔ the kingdom nti wɔn nsoro bia ne ade a wɔkura no sɛ de kyerɛ mu na sɛ ne deɛ no mpura na nka wɔfam kakra de wɔsan bɛ search ma wontumi sɛm no ma no kura ɛyɛ lawyer Maurice ya no nso bɛtutu sa hemfo no kura baako kura bɛpɛ ne yere nti otumfo kura ba obɛka nti wɔn nso ko Ghana constitution asutwe wo nche constitution nso tutu bi egu mu ani ade a mpempenfo asɛm no Kumasi traditional council ato mo sa afro mo mbra na omu emechirim na kwasi abaso de a menkɔ ne ho preko kwasi akwaba mejo so raji
na chairman Wontumi yare but yehun se primaries no wona na mase a na ene okọ ana wsesan na me na se GM said ye udi kan editu edwa no na wotwe ene ne pepepe na yebepie mu ewo manhyia kotokofie na yemi ne mekweni na aha no mo eye brige nyina ne se bra otunsa adifra santimantemu dwemteni ema mpiti anyo kuro no owura chema Wontumi se ne ti bɔ mrane no no anim no Wontumi ama ebesere kwan ne so na medical report bia enkan enam so ma eye church for panyini owura lawyer justice ko bia asem ode betu gan na nanu ye se da bi omo akra no se ko ba se santehene tena se na Wontumi amesom na omo ho dodo omo a omo de medical report ade ka ho tire sampa omo edodo omo nanso obaye no na medical report bia anka ho ne senti no na otwemienu no omo agituma enye yie ode se atum se enye na otwe ebubu yensa ene na aba bedru na ebedru ye no ene metumi aka che se na hyiemu no time na da so ye du ba ko nanso ball no du na owura chema Wontumi da ya penfo ebe die eye MPP amanyo kuro no dwom treni panyini owura Stephen Ayesu opare ntim ono obai ebeka ho bi sanso na onyanfo asamoa boaten ya oye soafo a ono ene hwe amamre amane na esuma hodo ne didi awodo nso eso oye Minister of Chieftaincy and Religious Affairs ono so ebabi no etire no empenifo a etitire ne ani ntire one MPP manyo krum dodo no a na ka ho kim hase ya fe no wo hwe bam was regional commander wa fe police fudo e wa ha soldier for e wa ha fire any ye water for me na bi e wa ha no say ya obo hwe se bambo bibia ebekoso ekunu etitafo bi so e wa afa so obetumi ehunu emeba ane emrantie bi a omo so ahyehye entade a efre no Concerned Ashanti Youth Association omo so e wa ha bi na sa concern na won de mami na no ba twen komo ha enti GM ebra omo behie no omo di kan apaga omo se omo kwatia sem no e wo kokoa mu ansa ana afitie mu ansa eno ma ba amana ba beda etwa enti omo de na akokoso hene sorry ne mom no wa amfa anto nsantwefo ni se nie omo kwa akoye nie nanso nsantwefo de nsantwefo omo betena ase na free na fikuo ahodo no owura Wontumi du abono akyem se wa kwaka se sebi yesusu se wo se woni manhyia enso ebetwe sane won so wo wa henie ani ade enno na owura chema Wontumi abekyekire mu ane wo kasa Wontumi se wo de awrehemu ane akokoduro kasa na no mu anim ye wo buo ne die mu se ewuranom sade munim moamo nana ntwebosi akono sabi manhyia na media na manhyia media nananom na me yeden na maka asem bi ati seye na political kingdom asem na meka aye se aha de sabi amanyo create sabi so sabi kronto aha me na meti edwamu manka bibia sabi de tia manhyia na me de fa manhyia kora ho na eno na owie se enam so ama opese wo pai no hunti wa bodua frɛ antoa se so waka sa asem na antoa enkunu wo sesabi aduane ede kamuna na metumi aka se me di me ho awu dabi menya sa wo kire nsem nyina wie no agie menka se asem no enya mawie nanso asem na to nanan mu asum papa ama kutire no se manhyia se ye obi begire no kasa awie a de manhyia ne se wo ma de fakutire yo sonson nyina ekasa me no kasa mu miensa akasa nyina no eka se asem yi kran sese bi anke bedu ba bi a aba esane se asem na wo kan sebi onfa manhyia asem ma mu ade manhyia asem na wo kan kingdom brofo ondiru kra te na ne ya okọ waje bi okọ ani akere ho no mo Jehovah Witness Kingdom and the kingdom or refer to Jehovah Witness or be referred to political or be referred to and to say no kan so dey asem no kan kwasi lawyer Maurice Ampaw so de no ekosi sen no de GM egen so kra waba ahemfie obi waba manhyia obi
no kura ni minya ehu no de chance e dom pa so hye baby na minhu ne dia menka se waba na o man na bu if so no was won si ho was won tunu na si ho rum na o mo nso nche Ghana constitution ya de dani a o twiru ho an ye pene danta ti e bejiru ho so beba se wo ma ye hwe se ni me pese bi chatwo kura me jaw ne se wo ba man ya se bi so to nyina ka se wi asante nyini di odina no beto no ne fan hard news entina me pese me bobo bia dia waka ebi ani abedika betra we ni ase na manhia ka na no mfiri manhia edie na bafo su asa man kwati a otoso nsia bank man na wotena sante nyene anemu no se ono kasa eno ene befa agina so na yama NDTV ne Angela FM enso aso ati enwumre yen kase boso na ne kwan so ado no yeda ase pa yen koyenim ene watie bi when nsem e course wo machia me si ene me commercial ka be me do me na me kotie nsem me kotie nsem so me ko baba na time ko na esen ke intimate na se crampo enye discussion we because who tie nsem e course wo mframa ma na ene machia eye de ankasa unim chama Wontumi wamba time odi bewura ahemfie ho no se ma no 11 say 11 ye be ka asem no so by 10 no as a student discipline no aye ejuma ho na say Wontumi say so why e bone credit be chewo and secondary school so for Prempeh college watch so for eduma anko omoboa nti we no duru hontem discipline no aye ejuma e wo ho no mo shodi asem no ba bia duru no sisi a ye wie eye chema Wontumi de but wa unso wo nchen ya unso wo ka bia chese wo de kra se chairman de no unso ye hia hu because ya to ye nsa de afro ade na be kan ade afa ho ade pa me da se na me fe fi de kese so na me ntia ahwepo hwe TikTok for be bia mo hwe fi dia onyame hwa mo se abrene na ba to mo de so ade pa bia me ka wan sem wo ni se ye de nyame ase sabo adom so na pepeyo itimi akoso because ye na famudi de eye Wontumi wakame and there be ameka say asem dede and set me and some the course no na aye nsem bia na say akoye bibia ho ye nyina na yem hyehye because na de bia nsem ne ko no hwe kwa na akoye bibia ho but in fact chairman na me nhyira na nyame su nhyira ahemfie fo eye menhia na me nhyira wo because ye nyina no kware yen susu say be yes simple say me kan no kware na because me show the way na video ko we asa did I bi but amama who say we are sim who was care is kana kasa ya no is kana kasa say who was care we ehia na ya ko anu tu oh pacha ni nyina mu no ne kasa ni ni ya mu kasa ni ni ya mu ni nyina oh premier nya juma ni yes ka to say Wontumi yes ni sika kasa no adepa amnyama ni sika me dia me ka myself me patira say yam premier nya juma and the time I want your fair ne dressing everything is on point na me shirama and in fact many adio because there be ameka say aba kasa de bia ma bato ye nyina na expecting percent ya ma be ko 100% say but yet ya na say ye wie ya che and saa na ye nyina ye hwehwe asumdwe ya ka me say Kumasi for ana say omo ma ye hu say omo ya asumdwe omo nye obi a nya say yes wa asem ko manhia na say ukokun ye kokun ye kotawasu ye koye wu say that be manhia for nyame hira mo monko so a dem mo madepa ye hira wo ma wie no ni ye ka eye Maurice eye lawyer adepa me dey to me no the America tira papa ya ne say wo ye dan yo wo si nsuo bi ye dan yo chairman ho yi abona wo ye adwuma Kumasi inti se pepe yo beba na o boss cry ye dia cha no ono so dia na wo ye so betie mi a nkonko because ne ye fi say
Eh, what can't tell more so on. I forgetting and come in. I think this will be a far. Oh, be out to sign your bonnet. As I say, I'm home in a way prepare. Put me cast and no one sound answer, and looting a pot or looting a inferior, and looting up a need of fee. I some their way at the English and wow, so my Anna McKay, me answer my chance sign. Oh, my young man, a hand time casabi and say a susa. Because baby, I make us say, so we are lawyer need a wouldn't me say. It's a many say be a lawyer, Rebecca, and a quarrel, Menena Yadrin. And Fabi Menena Yadrin, but don't run a Menena Yadrin when they send me your kind. Because in sending you a kind of a year boof. And at the same time, a woman. Say, if you put so be a better with Jeria, and young one first person be a better with you. And young one a sabe, ya wale for the bebrea, or much is by day the woman community. It is every hour you don't put Edward, no what me back, Abacat or so. Maybe a simmer see up and yes, all the cotton radio to go. A coca. A coca said, may a permanent no evidence, they are permanent here and I sent it down and young one after here. It's your own trust and some missile. Maybe I become a quan, interview no grants and own trust. Now on one quan you feel because on Romancia. And I sound so mention so more so. And if you see my nipper, you see a masabe and rain. And I'm more, you see my nipper. It is answer now, time I need some coil to me quiet to me kind. Yes, sir. Never rather so, but not TV so. No, I'm not challenge here. Any moment, or money case. Or show more before and the other case, the class said. What I said? When I'm not in such a my very simple say, but you're the Yamiase. You are in your pepper, you're in your passenger. And Minia, you're good chairman to my Menhyia. And I Kumasi for be whom I children. And come, because our workers are sabi. On your class at the Otiomoka. And what it is here be so Kumasi. And chairman and Bronco for Kumasi. It's a yes in a boy. Yan say, oh, Nina, you say, because it's made a Yamias, Sapper your abba. Never yes, Maurice on Jai, near Wayan, Amwa, on Chaman something. No one call. One of car, but Santinati, before the Debbie America so be a buffoo, Nassau Cassa. You will be a while, Sabbath, the buffo, and said or Cassa, or can't, and my lecture. You will go also the buffo of Jim. It's your own family said, yeah, before. People say a slip of tongue, and a buyer, and that lawyer Maurice Ampaw cancer. Into a Siciano uncle and feel uncle because now be a casa be or kaya, and your modern or Monfan channel. Because me, who don't say me, and man, to do a challenge you. Let me be a child one time. That's a watch runs a war bear, war bear, be. Who are you? Oh, no, so your lawyer. Lawyer knows or no, so Nimra. What Nimra, I met not a use of my kick and send you or out. This send your kind of other part. We are so bad, obesity bass. It's immediately I best snap upon myself. Said your chairman, call ya, prepare your one. Sounds like a bit media channel. On what this a lawyer. On any papa. Anya, on me, Castle, no so quite in fear. No, sorry, the M said. Or man penny or said no castle Menhyia or two for also not that horse then what to reach Kufuor, yeah. Oh, it's yes, Rana. Oh, nice, yes, so good mumra in Sembra. Yeah. No any mumra, Sembra, they are fine. But wouldn't mumra, as a song for do a mra woe. Oh, you party so what? It's immediately a mestre, me, mamma, Cassa, netting, Uncle Patrol. Okay. Two contribute. Now, some day, you my Ghana. Because in some apostle, FPP rather no mamma. And I'm going to say the above. Minia, FPP for lose support or chum. FPP for. Me so one lose. Abani a young to you, so what shall we do any bubua? Me see almost lose, and this December we are back to one. Your mom was a one time to make sure some mention. I feel about to do an ammo ye. Because FPP for no be any man say. About we
Because you know na Kumasi for the Brombofu. Sometimes one nam cry. Interviews I would do our moya. People for Bama. Kumasi for Bofu. Yes. Asante for Bofu. Yes, someone. Someone passing you, I'm passing Jimba. Now they have some day. Young people with me were coming away, say, and I will be me and I'm a maybe I am uncle, maybe I'll quite bear me the pan. Said that chairman will go out with the my chairman or chairman so born also the my uncles and uncle brother master. Because Obia will tip for some but a grass maca, Mary, Wadi, it's yes, sir. Doctor, you can say, Lawyer Maurice Ampaw. All right, tap send. So Europe, Canada, US. O send this card ya Ghana. What they farm more account and as a bank account. ZPay. O Netherlands. How they ideal payment. Samsung. O UAE, Austria. Our baby. I will be no bet me. You tap send. No, you promo code at the part TV. Near Chow bonus. So Europe now send ya. You bet you €5. So Canada and I say US and so I bet you $10. UK. £5. Samsung. UAE. 25 dirhams. That clause say people or see NPP seat no say a Washington region idea umobelu si bebre afen so or say a year 2024 year a NDC ya na eko and afen so na mess work assembly obi say ba ko na oda mfimfin no ono ne hwan omo Over of our comment, part of comment section for my TikTok, Twitter, Instagram, Facebook, baby, I had a party via her, and I bring my coin near the come to training at the SC. Many short enough is Miss Cabagio, and I didn't come to train at the abroad. Your producers of boy Joshua, and I feel so a year to me, a Miss Ama at the Pebble Sans, a Chevy, Yakramo. Brano Muhia. No wakwa kutwa otumfo empoa kwa kutwa nananom empoa se bo no so woni kingdom nti wono onsuro bia nya ade a wo no se de binum akire mu no pura nanka ofam kakra de do san be search ma wontumi asem no ma no kura ye ya Maurice Ampaw ya no so betutu bi gu mu sa hemfo no kura ba kokura be pene yere nti otumfo kura ba obeka nti wono ko grasuche obi aso nche constitution onso tutu bi egu mu ani ade a enten fu asem na Kumasi traditional council ato mo sa afro mo sa mo mbra na omu na kwasi abaso dia menko ne ho preko kwasi akwaba mejo so radio na chema Wontumi yare but yehun se wona na masia na ene okọ ana wasesan Mame na se GM sɛdeɛ wodi kan ɛde to adwa no na wɔtwe ɛne ne pɛpɛɛpɛ ɛna fie mu ɛwɔ Manhyia Kotokofie na yɛne mmekwani na aha no mo ɛyɛ brigya ne nyinaa ne sɛ bra ɔto nsa ɛde fra santemantam mu dwamteni ɛma mpita onye kuro no owura kyɛma Wontumi sɛ ne ti bɔ no mmrane no anim no ama ɛbɛsrɛ kwan sɛ ɔyare ne nso na mɛto biara ɛnka ho ɛnam so church for Penny Ura, lawyer just could be some of the two down. Nana yes, there be or more cry no secobase. Something it's nothing, no more to me, I'm assuming no more to do more, or medical report at the count home to the Sampa, or more at the door. Then so by no medical report to the account. The Santino, now to me, no, or more edit to my any year, or the sheer tomb, sir, and an outree. Now to we answer, and about it true now. Ever true, you know, and here, let me catch you, sir. Na she time na just we do back nanso ball no do na owura chema Wontumi no abedu na da penifo kan ho bi eye MPP amanyo kuro no dwom treni panini owura Stephen Ayesu opare ntim ono obai ebe kan ho bi sanso na anfo asamoa boaten ya oye soafo a ono na hwe amamre amane Etuma hodo ni didi awodo nso eso Minister of Christianity and Religious Affairs ono so ebebi no etire no empanifo a etitire ni ntire one pipi manyo krum dodo no a na aka ho aba abetiem ha se ya fe no wo hwe bamfo semu a regional commander wa fe
polisifoɔ ahodoɔ wɔ ha sogyafoɔ wɔ ha fire service ne wardafoɔ mu nyinaa bi wɔ ha no mu sɛ yi a ɔmo ɛhwɛ sɛ bambɔ biribi a ɛbɛkɔ so amanyɔkuo no akyitaafoɔ bi nso wɔ ha afei nso wobɛtumi ahunu mmabaa ne mmeranteɛ bi a ɔmo nso ahyɛhyɛ ntadeɛ a yɛfrɛ no Concerned Ashanti Youth Association ɔmo nso wɔ ha bi na saa concern a wɔn deɛ maame gyina hɔ no wɔatwe nkɔmmɔ wɔ ha nti GM ɛberɛ a ɔmo bɛhyia no ɔmo di kan apagya a ɔmo mu sɛ ɔmo kɔtia asɛm no wɔ kokoa mu ansa anaa fitia mu ansa ɛna ɔmo amana ba abɛda atwa nti ɔmo de Nana Akosombo hene sorry ne mmom no wɔamfa nto nsɛntwerɛfoɔ no sɛ neɛ ɔmo kɔ akɔyɛ nie nanso nsɛntwerɛfoɔ de nsɛntwerɛfoɔ ɔmo bɛtena aseɛ na afei na fikuo ahodoɔ no owura Wontumi yɛde ne kwadu abɔ no akyerɛ mu sɛ wɔakɔka sɛ sɛbi yɛsusu sɛ wɔse wo ne manhyia ɛnso ɛbɛtwe sɛneɛ wo nso wowɔ w'ahenni ne adeɛ ɛno na owura kyɛma Wontumi abɛkyerɛkyerɛ mu ɛneɛ wɔkasa a wotumi mu sɛ wɔde awerɛhyɛmu ne akokoduro ɛkasa n'ano mu anim yie wɔ buo ne anidie mu sɛ yɛwuranom sɛdeɛ munim mo nana ntwebɔ osi akɔ no sɛbi manhyia ne media ne manhyia media nananom na meyɛ den ɛna maka asɛm bi a ɛte sɛ yɛ na political kingdom asɛm ɛna meka ayɛ sɛ aha deɛ sɛbi amanyɛ sɛbi kronto aha me na mete adwa mu ya sɛ mede tia manhyia na mede fa manhyia koraa ho na ɛno ɛna owie sɛ ɛnam so ama wɔpae ne ho nti ne wabɔ dua frɛ Antoa sɛ waka saa asɛm no a Antoa nku no wɔse sɛ bi aduane ɛdɛ kamona na mɛtumi aka sɛ medi me ho awu daabi menyɛ saa wɔkyerɛ nsɛm nyinaa wie no agye menka sɛ asɛm no ɛnya ma awie nanso asɛm no atɔ nananom asom papaapa ama kutire no sɛ yɛto obi bɛkasa awie a deɛ ayɛ ne sɛ ɔma ne fa kutire ahodoɔ aduɔsonson no nyinaa ɛkasa me ne wo kasa mu mmiɛnsa akasa no ɛka sɛ asɛm yi koraa nsɛ sɛ bi anka bɛduru baabi a aba bɛduru yi ɛsiane sɛ asɛm na wɔka no sɛbi a manhyia asɛm mu hyia asɛm no wɔka borɔfo ɔndwene koraa na ne yɛ a wɔagye bi wɔkɔ ɛne atwerɛ hɔ no mo no kingdom or refer to Jehovah Witness or be referred to political or be referred to and she said I don't know kind asɛm no kind kwasi lawyer Maurice Ampaw so de no ekosi sɛn ɛno de GM ɛdɛn so kra waba manhyia ho bi no kra ni minya ehu no de chance ɛdɔm gua party na minhu ne dia menka sɛ waba na mu so no was so si hɔ was so ntunu na bi wa mo nso nkyɛ Ghana constitution ɛyɛ dani a ɔtwe turu hɔ a ne yɛfɛ ne danta nti ɛbɛturu hɔ sɛ ɔbɛba sɛ wɔ ma nti na yɛhwɛ sɛ mepɛ sɛ mede twa toɔ koraa no megya wo ne sɛ manhyia a sɛ de sɛtoɔ nyinaa kasa wie a santanyini de soɔ no ɛno ne yɛfa no hard news nti na mempɛ sɛ mɛbobɔ obiara deɛ a waka ebi a ne abɛdi ka bɛka wɔ ani ɛsɛ sɛ na manhyia ka na no mfiri manhyia nti wie na bafo so asɛmankɔ ati a hyia bantama nyina a wɔtena santanyini anan mu no sɛ asa ɛno ɛne yɛbɛfa agyina so na yɛma NDTV ne Angel FM nso aso ate anwummerɛ yɛn kaseɛ bɔ so ana ne kwan so